Psalm 91 verse 11 no ebem ose wa hye na bofo ama so on hwe wo so on hwe wo kra so on hwe wo nipa dia so a ohon ma asem entenya wrade na ahye na bofo ne ngosra ma wa enne ka die na atowo mese ka ho aba asem o ka o mama ho aba asem o ka waware no ho aba asem wajuma yefo no ka o ho aba asem anso nshira ka ya wa Nyankopon so wa hye na bofo ama amen ama wa hye wo so ho ama asem enunti na sompa first service ewo enji sabre ya frefa phone na frefre wadofo bi unua bi oma bi ka chance on join sompa first service maybe aso me ka Daniel chapter 12 verse 3 na ose na badwema no be hyen ose one na otime dan ni papi ko training mu no obehyen se da it will share link no obi follow na onya ogia wo a share link no ona waje sa okra no kwa na Erade be tua wo so ka sene Erade asem sete onya me ba ku pe sompa first service ene anopay me pese ubie wano na ansa na obebie wano yen kan Psalm 105 verse 1 to 3 na yen fa na Erade ase mona Erade ase momo ni din moma won hunu ne ne yoye moma ye hu ne ni yoye aman mu monto dwomma no monto ayeye dwomma no monwene na wanwade nyina ho enka monfa ne din konkron hyehyɛ mo ho wona ohwehwɛ Awurade no akoma ento won yem ase monna Awurade ase verse 1 no ase monna Awurade ase ose give thanks to the Lord, call on his name, make known among the nations what he has done. Nyamediya na wa ye a Onyankopon say yema aman entie yema aman for wa bo ho ban wa hwe wo so or the training ni fana so wa ma ho amba say person play wa no. Let God hear your voice this morning. Open your mouth and thank God.
name of Jesus Christ. Yamishra peace out there, Radia say. Amen. Yamishra our Facebook no so. Amen. Yamishra our YouTube no so. Mami Suzy Yamishra. Yamishra say what join our Terra One TV. Yamishra say what join our Sumpa Radio. And any penny na watch aqua probato. Juada ebesi fiadan and chepa. And so a moon semono and dawson. Ebianya accident womb, ebianya yaruwo womb, ebia hia nkwanhia womb, esan sign ne pa bi, ekabi atube so. Me pese wo se bi wa no da awurade asese efri juada ebesi fiada onyame abọ ho ba, abọ ma no ba. Wan tie se kan bon bia, obi hwe ye ewo obi man so obi kuro so, say ye Asia, say ye America, Soria, Europe, ombusua na waje omo Ghana no da so tiase. Obi so Ghana wabu na akopi obi man so no na wotwe kwa apro no wo omo nyina da so tiase be pese o manyame tewone bobonu ma awurade ayama no fada na se begin to count your blessing na wotwe mu bi wa no bi wa no yeso de bo awurade e so na ya wa tu na mama ya wa awurade e da wa wa ya ho kai na wa ma ya ma na wotwe mu ya ya sa ya ma na wotwe mu ya ya Jesus Christ. Amen. Romans chapter 3 verse 23. Osina yenyina ya bone na awurade animonyam aboye. Bible says say Bible so kay from so oye no kwafo no treneni. I say for all have sinned and fell short of the glory of God. Ye bia no aka che awurade sem from so de bia ye ma ye busua ya. And net the year who numunyam anasa ede ohaw ne marato bi bebre amane bi bebre ye dwato yesu wo je hwego Calvary se hohore marato bia wa no na bompai pray yesu bompai ye wa yesu
Jesus Christ. Trustam ne sasa yakuma mu ya fa ya de nam ya pawura adoma henwa nanim. Yes Lord. Na adoma henwa na so mobro hunu ne atoye ayerade homa. Ose achede ya papa ne achede ya pe ni nyina firi soro. Han ja ne nchen na eba. Sumpa first service yes jayo how no amani ni nyina mo mawrade Na Ewurade beye. Sumpa first service yes for how amani nyina to Ewurade so Na Ewurade beye. ene dey obi hweye obi tie ye bebe bi abrabo na duru no eye wo se ene enye ye bio Yes. ye ntina sumpa first service ye ba nyame akoa nyame somafo ameno ka no mehu bio na nyame gusu a wo ye o nyame gusu a oje ne ma o ade asai no de enye ye bio mu no de nipa hu no se de ye se ye to twere no nyame gusu a ofa no de hye ne de ni monyam it also how any wa money no say My God. And no thing ye say jayo how no wa money nyina mo mawrade Na Ewurade beye. obi hwe ye obi tie o se ne de ne ye yare Yes. yare di ne nya My God. ma men kan cho say beyond medicine no eno na Ewurade ye o de nipa aduyefo no ntimi enye no sa yare no na Ewurade sa na sida onyame gusu a o sabi nyame nam ne saso ne nkoa abasa so ya nwa wadwuma ne sentere so mpa first service so nyankopon ye enu nti na meka kire wo se oba ne yade no ukunu yade no oyene ne yade wa wo yade no akura yade no ya ni nyina mo ma Ewurade Na Ewurade beye. Isaiah 53 no o say me man tampia no mo ena me samo yade ena nyam Yesu man tampia no en samo yade ofie Amen. en samo yade obi man so Amen. obi kuro no so Amen. ayaresa no so Amen. obi hweye obi tie o se ne de ne yesikasem Oh yes. ene nyame ma financial breakthrough bi eto obi so Amen. me se financial breakthrough eto obi so Amen. me se sikasem eyeye Amen. Juma samu eyeye. Amen. Sika ne twete ye ho ade a. Ewurade dia. Ewurade said gold is mine. Yes. And silver is mine. Yes. That says the Lord. Sinyame na ekasa. Enti wa wo juma sem usika sem. My God. Nyama mu aye de. Jesus. Ya ni nyina mo ma Ewurade. Na Ewurade beye. Messenger usika sa no adwuma ni nyina mo ma Ewurade. Na Ewurade beye. Bebe bi adwuma na kodu bia nyame tre ne sa. Oh Jesus. Yes. Jesus. Obi se madwuma na sika na ehye obi so se sika na ahye obi se madwuma na ego adwuma no ba fom obi se madwuma na se de aba fom ebi kwa adwuma nyuma so afiri dwada ebesi enefia dai ye nto hwe ebi kwa ebi de ka na eba ebi to gas go ne kan mu obi to petrol fuel go ne kan mu okoba onyafo ani sika
into be kura say and if you de kura de men kwa adwuma. My God. And na men kan kire wo say nano Peter Yesu hia no no wo say ya ye adwuma na adwumu ni nyina aso ya anya hwe. Yesu ka kire wo say launch onto the deep. Wo say sign kwan ko bebia na to asewu no. Ye na Peter kan wo say wasemuti yebegu asem ena meka cho se nyame asemuti Oh Jesus. nyame akwa no mu asem Yes. ena se to ka akwa adwuma Oh Jesus. na adwuma no ene atofo beba Amen. mesisi ka beba Amen. obi se containers amayi ni nyina aye meka nyama makra abanyina nyama mi import ni nyina aye meka obi se lona mi de awura adwuma ni nyina ehye mesi gya ni nyina mo mawrade Na Awurade beye. obi so se na ware ego obi so se ne ma no ese Yes. obi se awo ho aye ne den obi se akwantu mu ho nkratasem awaresem ni memu aye den gya ni nyina mo mawrade Na Awurade beye. obi ni ho ode ne ho ato awurade so a awurade amana ni mu ase Dabi gya o. ni nyina mo mawrade Na Awurade beye. awurade wadi kan ye bio Yes Lord. enti ne din ba ko ye medane se ose oye aye Aye bia Fro. ene nyame onye sa be ma Amen. onye sa anwo adwuma ni be ma Amen. obi so hwe me ose ma tobone mu osofo me pese me free bone Oh. obi se ma twantora me ni di Oh. ma mo adwaman a me ni di Di. me suro kura se yade kura na makwa kote yade bi me se jayo haw ni nyina mu mawrate Na Awurade beye. awurade o sesa hyebre Oh Jesus. nano yesu sesa yesesa ye awurade yesu Kristo location Yes. and then awurade sesa o location Amen. na location sesa na emfa pagya ne enumonya mra o Amen. sesa na nipa ko hwehwe yesu wo ba bibia na ewufo da na abofo no ka che won say menim say yesu a okum no no Oh, Jesus. your born ascendua no Yes. ono na mo hwehwe na ha oni ha Oh, na Jesus. wasore Yes. and then nipa bi baby bro no bi a wote so o God. abusua bi a wotima Oh, Jesus. adwuma bi a wo mu My God. wenu ye gu ase Oh. nipa esoliti Jesus. nipa ka ho ase Jesus. awurade sesa wo location Amen. nipa beba bebisa wase Yes. se mame na oti dan we My God. brother na oti dan mu My ha God. osofo na oye ministry Oh. ye hwehwe osofo no My God. ye beka to se osofo no oni ha Yes. mame no oni ha Yes. papa no oni ha Oni ha. onte ye My God. onyame abehwe no Amen. onyame atre na Amen. ene bosomi ni na hotwe My God. o ene dey onyankopon sesa o location Amen. yenti na sompa first service ye kanfo Kristo no se nyame guso a osesa amanfo hyebre ene asafo no nyame akwa nyame osofo ba osofo bema onyame ena oye na adwuma Yes. ene ni personality awo My God. ifa kanse meni ho enwo so ma men kan tro se onyame ya awreto onyankopon Oh, Jesus. nyame be to nipa bi so Oh, wira Jesus. nyame be to nipa bi so wira ma Amen. wo se nyame eye nyame Yes. enti eya jai sun no My God. eya ja beni no Jai beni eya no. jai complaining no Complaining na no. onyankopon osi de nipa guo bia Obetwa. obetwa ena me ba se me ba be kan se nyame dwumayefo mo nkomonim Amen. nyame somfo mo nkomonim Amen. obi ani ho de ne ho ato awurade so ama nanim ewu ase ena day na wotwe nyina me no kasa fa God our redeemer onyame a oye ye dimafo ena obi wasun amade ache obi bisa wa oso yare aso wo ni se o wa pomode ba na nuama how nuama tetew nuama ni udiesie obi kura se de odi ne ohu wo nani so no nyae unkwa na ohu o ka ni panti ase That's it. nuama soliti a My God. o kata wani nuama ohu nye ubie wani so nuama eba oso nye My God. o ko na yeso so a da ya oso so nye Oh.
message ani nyine mo ma awurade na awurade bɛyɛ enti na wɔtwe me no kasafa onyame a ɔyɛ yedimafo God our redeemer nyame ɔte soro hɔ Yes, Lord. odima ne ba Amen. ɔsoma na abɔfoɔ kɔsrasra amanfoɔ Yes, Lord. anaa no ɔsoma abɔfoɔ kɔ Galilea kuro no baako mu Oh, Jesus. baabi a ɔbɛburu Maria wɔ no My Yes. God. baabi bi a maame Elizabeth a ɔmo asesa ne tin no enti ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Maria sɛ asɛm no yɛ me de o ɔse wabusuani Elizabeth deɛ wɔfrɛ no oboni no ɛna wodi no afiri hɔ Yes. yɛfrɛ ɔyarefoɔ Ah. sugyani Ah. sansani ohiani no yɛfrɛ wo sɛ kɔwensani no ɛdin bɛ na oboboni no mɛsɛ wei ɛnɛ dɛn ɛnɛ nyame ɛbɛsesa din no Amen. Amen. nyame sesa Elizabeth din no dana Yes. ɔse deɛ ɔfrɛ no oboni no wabusuani no My God. ɛnɛ ne ne bosome a ɛtɔ so nsia Nsia. ɔnyem na ɔbɛwo barima Oh, My God. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. ɔbɛyɛ kɛseɛ Hallelujah. mese mete kɛseɛ bi sɛ ɛbaa Amen. kɛseɛ bi wura obi fie Amen. kɛseɛ bi wura obi adwuma mu Amen. kɛseɛ bi wura obi awadeɛ mu Amen. kɛseɛ bi wura obi asafo Amen. de na ɔtwe nyinaa Oh, Jesus. na no Job ka bio My God. ɔsɛ ɔno de adeɛ baako pɛ na onim Oh, Yes. Jesus. ɔhaw aba Yes. amane aba Yes. ne nam fofoɔ yi nama Yes. ne busua yi nama Yes. ne yiri mpo sɛ ɔnome Nyankopɔn no Oh, Jesus. Jesus. so adeɛ baako pɛ na ɔno Job nim sɛ onim sɛ Onim ne sɛ Redeemerfoɔ God, yes. our redeemers Live live. it. Me ne wa wohwɛ me na God. wohwɛ me na me ne Jesus. wa na ɛkasa Yes. sɛ odimafoɔ no te ase Yes. ɔno na ɔfa nipa firi atɛkyɛm Oh, Jesus. ɔno na ɔsɔ nipa mu na oyi nipa firi sumi na so Oh, Jesus. Yes. ɛnti 1 Samuel chapter 2 verse 7 ɔsɛ Awurade ma obi di yie Die. na Awurade ma obi di hia My na God. ɔtoa so ɔsɛ oyi ɔmobroni ɛfiri sumi na so Oh, na Jesus. ɔde ne tena mabɔ maa Adwa adwa so so. ɛnɛ nyame ma wonyɛ sika wate Amen. ɛnɛ nyame nyi wo firi sumi na bi so wate Amen. nyame nyi wo firi atɛkyɛm Amen. Isaiah chapter 44 verse 6 Isaiah 44 verse 6 ɛno so ne yɛgyina ɛde asrɛ Awurade hɔ mmɔborɔhu adeɛ no Jesus. Ɔsɛ sɛ Awurade Israel hene sɛ Awurade Israel hene ɛne ogyefo ɛne odwofoɔ Asafo Awurade sie nie. Mene odikanfoɔ na mene okyidifoɔ na Onyankopɔn biara nni hɔ agye me nko. ɔse this is what the Lord says Israel king and redeemer the Lord Almighty I am the first and I am the last apart from me there is no God hallelujah Amen. nyame nsɛm yɛ do yɛyɛ nufusuo ma yɛ ɔse Israel Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn Sida Awa Oh, Nyankopɔn Jesus. ɛne Sompa First Service Nyankopɔn Oh, yes. ɔyɛ deɛ bɛn Ɔyɛ ogyefo. ɔyɛ wo gyefoɔ Yes. nti mo a mo sɛ mo mmerɛ mode folo yɛn yɛbɛtena fidi kɛseɛ yi so a ɛno a ebi ne yɛ bom anadwo no Yes. ahomakye nso so wasɔre Yes. Nyankopɔn no ɔyɛ wo dimafoɔ ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ n'anim ne n'akyi Jesus. ɔgyefoɔ bi ani hɔ Yes. nyame bi ani hɔ Yes. enti afoto bi obi tu hɔ onim baabi yɛnkɔ wura baabi yɛnkɔ baabi deɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔgyeɛ biara mfiri mmoa biara mfiri baabi bi ama ka yɛ Awurade Nyankopɔn Oh, Jesus. nipa mmoa no ɔde bɛma wo anso ɛnkosi aga Yes. borɔnsa mmoa ɛde ɔhaw ne animguaseɛ na ɛbɛbrɛ wo dakyɛ Yes. na deɛ ɔhyira Abraham a amfa ɔhaw bi ammerɛ no deɛ ɔhyira Isaac amfa mmoa bi amma no deɛ ɔhyira Jacob amfa ɔhaw ne amane bi ammerɛ no na deɛ de brɛ no no ɛyɛ apam nhyira Yes. everlasting covenant everlasting blessing Oh, Jesus. saa nyame na mekamfo no ama ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔyɛ odimafoɔ Amen. yɛgyina saa nyame asa ka sɛ Awurade Awurade.
anɔpɛ dimame mano dimame jumano dimame wade no dimame ministry no dimame apomode no dimame so hon tasem no credit hours no dimame kamame awo yinse no dimame mebusua no dimame bia wa no se urade dimame Nyankopon shira peace. Amen. On Facebook no so aye she. Aisha Dada no mo ejira ho, Ruth Asamoah mo ejira ho, Janet Aponsa mo ejira ho. A mo bompaye Dina Asare mo ejira so, Wedi mo ejira so, Adwaje na mo, Moses Ando mo nyina ejira so, Ibrahim mo ejira so. Nyankopon shira eye patient apasa na bamo ejira so saso na etu ahene mo ejira so US so aye she saso na UK so aye she Yankopon shira mo. Prayer number 2, we are committing the day
into the hand of God. My God. Ye to the muno ashe radensa. Any weakency, ye catch a radensa weakency, and if you had we can see nyanko pon ye de shenen sa. Say what kind? Proverbs chapter 16 verse 3 now. Or say for what juma share radensa. Now on shisha ye betim. Ye catch a radensa. Ye the end day ye different ye fiba ye juma sem share rad. We can see a raden kaye a raden besraye according to be one appointment. One way ye be ye de share radensa. Where they what go she any baby ye catch a radensa a radema unye ni penny ma dom ni nyako penny ma dom and then one mu pia komu nyuma so baby ya unem bia kase rade. Alright, yan fire quencha on sa. Yan fire quencha. Now obey. The fear day and next day we can see show on sa. Yeah, the show on sa. Mame. Everybody come mame. Everybody poor man. Everybody poor man na bomb pie. Jesus Christ. Kumi nyame shira sa obon pie. Amen. Sasona chief kufo nyame shira sa obon pie. Yes, Lord. Ewo yuki hot nyankopon shira. Sa soso ena amwakon nyankopon shira. Me won se ena ubieja anopai. Ewo mpaebom nyankopon enshira. Also otreni ni an mpaebom ye den no eye dwuma bebre. Prayer number 3. Say ye kind. Tresem wo Matthew chapter 6 verse 34 na Jesus say debi obodi said tano bone dos wo danum empanyufo say debi a yebodi said dan say ante asem bone a yechi enti debi a wo say bone wo danum ye bomb pa ye asay obone fo ne hyehyeye any evil plans any evil thought my God, any evil agenda Jesus, any evil dream my God, we are breaking it out. Yes. That's a rate. Diabolic beer. Share bonny beer. What another you and what we can see. Yes, sir. No. Yes, sir. No. They are born at Daniel. Proverbs chapter 26. Verse 27. I don't say you two a man. I don't say you turn a minimum. Money booby. Brian.
so bɔne fo ne hyehyɛ ye ɛnɛ da yi mu weekendsi mu tia wo de tia me ma awadeɛ juma sikasɛ I roll back I break out I roll back I break out open your mouth and roll back and break out in the name of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. Kasa rate. Erate. Enefia day. Enefia day. We can see. Friendshira. Me friendshira. Frabambo. Me frabambo. Frasunjie. Me frasunjie. Peja. Me friendpeja. Friend munyam. Me friend munyam. Fradansie. Me fradansie. Yesu demo. Ewo Yesu demo. Me bompa ema obibi a wo hwame a wotie me enano pay. Psalm 107 verse 20. Nyame so soma na asem koye nsenche ne koche ne ma. Soma Awurade asem ba wo nchen. Enano pay wia nwumre yi se wo yare ji wayare sa. Amen. Ji wayare sa. Amen. Wayare sa. Amen. Won pa se wo adwuma da fom. Jesus. Wo ton ayento. Me frɛ atɔfoɔ. Yes. Me frɛ atɔfoɔ. Amen. Me frɛ atɔfoɔ. Amen. Me dwadefoɔ. Amen. Baabi bi a shop no wɔ. Jesus. Baabi bi a wɔ Jesu hɔ. Yes. Baabi bi a wɔyɛ adwuma. Jesus. Sika dwadefoɔ. Yes. Sika adetanfoɔ. Yes. Me frɛ atɔfoɔ ma mo. Amen. Me frɛ atɔfoɔ ma mo. Amen. Me frɛ atɔfoɔ ma mo. Amen. Tɔ so a yɛntua. Amen. Tɔ so a yɛntua. Amen. Mo kɔ akɔpɛ bi atɔ. My God. Awurade ɛma mo nya nneɛma papa. Amen. Awurade ma mo nya nneɛma papa. Amen. Wɔn na wɔtwi mu betu kwan. My God. Wɔbɛkɔ kwan so. Yes. Mede mo hyɛ Awurade nsa. Amen. Nyame mmɔ mo kyi dɔm. Amen. Nyame ne mo anim. Amen. Nyame ne mo akyi. Amen. Akwantuo no nyɛ nhyira. Amen. Wokɔ akɔyɛ nyɛ yie. Amen. De akwantufoɔ hyɛ Awurade nsa. Amen. Passengerfoɔ hyɛ Awurade nsa. Amen. Mebɔ mpaeɛ frɛ nhyira ma mo. Amen. Frɛ kwan so dodo ma mo. Amen. Ensi mu yie. Amen. Ɛnɛ da yi. Amen. Munya Onyankopɔn hɔ mmoa. Amen. Munya Nyankopɔn hɔ mmoa. Amen. Kwantuo mu nhyira. Amen. Nyame fa dom mo. Amen. Mebɔ mpaeɛ ma obi bi a ɛna wɔ appointment. Yes, Lord. Ɛne nya nipa nim adome. Amen. Ɛne Nyankopɔn nim adome. Amen. Kɔɔto nsɛm. Amen. Fie nsɛm. Amen. Polisi nsɛm. Amen. Awurade ntwitwa nye o. Amen. Awurade nkama o. Amen. Obi bi a wohwɛ me a wotie me wopɛ sika bi ayɛ bibi mefrɛ sika ma wɔ ne Amen. mefrɛ sika ma wɔ ne dɛ Amen. mefrɛ sika ma wɔ ne dɛ Amen. wɔ obi man so obi kuro so Jesus. deɛ woyɛ bi a ɛnyɛ yie Amen. gratasɛm ɛnyɛ yie Amen. credit hours ɛnkɔ soɔ Amen. yɛ nipa nim adome Amen. Nyankopɔn nim adome Amen. obi a wohwɛ me a wotie me nneɛma mu ayɛ den Awurade ma nneɛma nya mmerɛma Amen. Awurade ma nneɛma mu nya mmerɛma Amen. mo a moyɛ mo a mo adwuma
abaya adwuma ankorankora adwuma munya nyankopɔ ni madom amen munya nipa ni madom amen wo soso adwuma ho ayɛ mo den a mo pɛ adwuma awurade ma mo adwuma amen mo amohia aboafo awurade hwehwɛ bere mo aboafo ma mo amen mana wade no amen mana wo no amen mana adwuma no amen awurade ntina anim kyerɛ wo amen awurade mie kwan ma mo amen awurade ma mo adanse amen yesu temo ena ma bon pae kan amen pian prensan amen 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 mon type amen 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 ewo eye Facebook YouTube or TikTok onyina mon type nya mention opi say o follow Cedar Hour we dey me be telephone atum ena efie dai wa o follow Sompa First Service na nyame ya wadom na wadom wadanse bi e was Sompa First Service no me be 34 na tum ofrepe na odidi awrade aye no aba enye bra ye bompaye emani pani se free juada no sa besi enra ye dem ye bompaye mama ene de ye hye nyame enum nyam e wadanse kwan so na ma ni eye 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 0553 53 89. Praise God. 57 Praise God. Hello. I bet you have to feed you know. Udini baby or cousin free na dia na rada ya ma. I was Sompa First Service. Hello. Yes, sir. Praise God. Hello. Udini baby or cousin free na dia na rada ya ma was Sompa First Service. Cape Coast. Say America Kenya na as a sister Yareda in Tabete Hospital. More. Na ade aye afa so ayen. Hallelujah. Eba wo hon so wo cancellers. Ama wo ka se me se me ankyere na yen sere. Ihu ni nye na Yarede dinkunim. Hallelujah. E se niyama papa me ba ye. Yesi ni nyani ntimi ba ko ache. Na afi so wanya kidney so na papa ne baba ko nya di owu ye. Na kidney na wanya no ye do level 3B. But mama fa no to dialysis so. Na me ba na o mama kwantese me meje. Papa na me ya de me na di kunim tese. Me ba wa kwantse na me ye na no favor water na wo de ma ye. Me di kuku ntire e ba for de wo TV program no so no. Enya for de kese ne ye bo. Na so yi yam ya kwankyere mai. Me ba me di gu me tirim. Ene ye kuta ne scan wo enkan ne kache wadi se wadi ni mu akwa de o fa no so je. It's a wedding in my body, you pen a yaka, a man you pet so for papa, you must have so. Let you know, mum. Papa, we didn't say I didn't work out with anyone. Your full carry the do pecos 12 o'clock. Now, dear, say, your person doctor never said, I dear my see you and the 3 minutes now, can it say? Papa Sunday, no doctor never hospital. Or the baby commission, yeah, for saying 3 minutes, you know, dear, come. Hallelujah. Hallelujah. Come, be beginning Sunday was here, you keep the test and then had you and pursue you. Papa, what can't tell me, yeah, the day and the Kumasi and your quack. Papa, you be keep the test in the or see the young your mother say a class floor. Keep me nice, Papa. Keep me nice, Papa. Keep me nice, so the so I am mamma no mean to me cat when your friend said beyond medicine intina atetieno nitimuno nyamena toa ose oyeye yade safo me gira sa dance uso wo yade nyamensa wo yade amen kidney nyankopon restore ne kidney wo yare sa yade ne bi nyamensa wo de na ma amen Sompa First Service nyame ye adwuma. Praise God. Hallelujah. Udini baby okese fro wagina so ache nyame die na awrade aye wo Sompa First Service. Na awrade awrade prescription then after a man of created
One making Dana hoka kra na ola no twetwe sisi. Dana hoka kra. the people are doing them. I'm not the man of one and Twe ho fu fie no hoka kra na I'm I feel and I'm long that one and but but we be one and we are saying that this they are possibly saying they have been I did you will be back. Then I'm not to try the language Amen. Just say, hey, we juma na nyamia ye no lances also line no munye ya dawra de ase e ma okra ma memfa ofoforo nyame ye juma. Praise God. Hallelujah. Obema oneso odini baby okasa free na de na awrade aye. I'm good. Metio mame. Ose na die na esie mame. Die na esie. Ma onesto kakra mame. Amen. Eno ana utia oya oni ebo mpaye nyame asauti ya de no. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. What's that? Odini baby okase fro na de na awrade aye. Akra nyame. So this week in the to one so ban so no people are not prepared juma. Mo Yesu adom factory be afano. hallelujah. Also moye nam eho adwuma. Hallelujah. Nti se me hwede si de na me ayia. Bosumi me yenuni ode nakọ akodu anya fi akotenam anya pipa anya factory adwuma na manka entrewa dia na mayoti afu. Hallelujah. Amesara me koswa sre nyankopon homwa ne nyankopon ho adoma one oma ujo sompa first service untumu da onyame goso a oye adwuma oma wadanse ko soso a wotie nyame ma wadanse no bi. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na awrade aye wo sompa first. But tell me where you can see a crash because Mo mama very de na me some first service na me bow pa me bow na nso ni me nso ni bi se se wa na kofom. Hallelujah. Me ase I want the wire. And yet me bompa yeso ma vero e wa kra say de akabia nyame tu ase wo yeso dem and na pension business o ma bompa so ampa ya ma. Praise God. Na no ju adama be some service ya na me mo an bompa ye. Mo Apa na me ni da so bia sika ba de we de na di ko na me. Bishop can't say I'm PJ phone no more pay and PJ my phone. One of time to Jessica 2 million I bet on the phone. hallelujah. One number of our friends was sending me 2 million no fan trade. The cash is at the end. That's Amen. idea that Awrade na aye. Mata nyame na oye cheso nyame no. Ose sade che o man komunko. Obi so a opesika enede. Mi gira dance so obi so nse no bi. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na de na awrade aya ma ho. I'm going to this week at Mo by no, say don't die. No, can't say the wow, no, can't send me out my book, yummy, and the two when you need the Nabunatu, papa, one quiet appetite. Again, the money, no, come, Biblia, ya camera, oh, yes, it is. Awrade a wa ma obono ekono
text bi a wakɔ rande okwa Awurade ema yankase bibia aye kama say na the ofrefri keep kusukaye mama fa the last caller. Praise God. Praise God. Praise Udini baby okase fru na for Christ so meet you oba kuade na Awurade aye nyame ayade bebre John Sida, there a coffee, na anyone in a bad operation room. The uncle sending me to be a yare. Now my yare had a unity. Now the bow, the son of never bora, the dinner bow. When we are talking about Macao. Then I'm saying I'm in make my. Na ya kai so say ye ya en ekofom hallelujah na me ba operation room na every Bible ya me ando na na ya promise ya hallelujah me danya me as amen amen me de wonne wabusua omma nyina hye radensa nyame apasa no ntom so nyame nkoso mama pomoden samo yade wo yesu demo amen mo amofre ni nyina yentime mpeke course bi efise yembre na ya be enafia dai eyempai boda kase wo sida worship center ope baby akobon paia tuka na bebo 9 o'clock anope ya na no be den adanse ni bi ne ya amanfo ba ye bobi o TV so no radio so ma wotie ne e wa dance e fa ne nyame fi nyame nhira pagya wonsuo o documents bi na memo so mpae me twi nyame tumi ne nyame ahoden bo wura nsuo no o fon o CV ade bia wa pagya me fre nyame tumi se mo wura mo nyame bi adanse poma amen amen ya kwa kofa no se ka se bona brew have a good day bye bye. Wante unipadua se a wote ayaresase